mrashabujani bi enendra emani na mamefo ni na adi wo moda no ono so de seria pa hye emrofo ene wo mu a wonum krunum awage wo mu afrum ma eni je nkoa sanso ena mame bi so ade afutu akwa mama se mandodwo wo mabati ewo Ghana otumfo se tutun so kyerese Ghana keba mi kebi no eye pa tienhwe ne mo ho ban sanso ena owura kokofu so kyerese imani fuane NDC fuade wo mu kyere no peso mu so jagu isi so no nyansanim na ade ba kwa ababa ye asem kase da Ghana na Ghana yentumi ensi aginaye wo ho eye lesbian ani gay hu nsem enam so mapanyini bi kyerese o ma brika kra bi se wanti bibia mfiri sa lesbian ni gay hu nsem ya ono aba ma chi dwondwondwon akojubli house ebusuan sam na foforo ka ho de ba so mu ene awie mayemfa seda Emma Marshall Beauty and Training Center for wadwen kyerfa 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin come on Facebook live on so DJ Kobike aka Medweme ho odi atum yopo obehwa Ahenkan 93.3 FM na do adwen kye no afọ no kama afi information centers bro aduonum ekọ aduosia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu kwa asante atmamenti a eto ananto sport adwo ne no kani wofo wofa womso biam ku ha e post station achi a enya asem ketoa ewie yi asomfo ayeme kwaku anin kusi buadumene afia ampafo one afi nsam ne nkyeremu anin mfiti ase eni Ahenkan FM ti wasum obede cha ya paw no yanji ni ntumu enti broni beka so designate so amra mehwe emfidudwuma ene enwuma wonsem so onimnyafo Kofi Ahenkramaafo endura na eye amani na da Mother's Day ye wiase ni na edi sada we soronko kra eno nam so amamrahye bidwani kyerese ema sesa na ye edi eda we edi amamde a ene ono so fa sa akunya no so ene ode sere ehye wo ma anyi amamefo mrewa ene akunafo afrumuma die mrahye bidwani onimnyafo Kofi Ahenkramaafo eye endura da ene se amamefo yi ene wakope entoma akyede kama ene wapesika ene owie no san ne omu na edidibom mrahye bidwani onimnyafo Kofi Ahenkramaafo ene nsemtwofo kasa na pinyini ekyerechire mu se oba ne mpaso so a ya kyase abeto mpaso so a wo ma chiche makoma mienza wo mu obie ni blog wo mu aprade blog ene mo akyase blog na nanu bi a wo mu ye ni na bom na nso afi we de wa fa adwin bi so peso chicham entu achicham mako mienza enu na ndurada kwasiada ewa achimbie ni oye bie ni blog mpotem won ni na oye wo mu de kama eno no oche amamefo mako ahenu 200 oma won mu ni na ntuma ma wo mu sika eno wi osanso ne omotonsa edidi eno no mnyafo Kofi Ahenkramaafo ane nsemtwofo kasa na panyini echeche mu pefe na okire se die ntia ama otu sa na moyi ne se abro ba be pre to mi se mrahye bidwani no ode ko emamefo mpenfo enchen ena ko akunafo enchen esanso no ne gidie kire se onipa wabo bra anyin na yefa no abrewa anakokora no sa nipa ne ye nhira sa nipa ne ka bibia nyamitie sa nipa ne ye bibia na de ode na no be ka bia no ebam enu nti papa nya gidie se aba oba be presa mrahye bidwani no menko baabia menko subrukuwa menko we ho dabi obeko amamefo mpenfo wo manyinyi efo mo mrewa no enti onimnyafo Kofi Ahenkramaafo kyerese obepritumi no ko wo mchen de kotu wo manim na amamefo mrewa nso dodo wo mansini mu wo bompa ye tai na chi wo mo ya kwanchin tai na chi abre o ya fasting na enya asam ketwa obeko no gbu on moto na no ho puse checheche ade a me ya fast ama chairman nini na mu no amamefo ya mpa aba wo ma tai na chi amankunimde no so aba na oso okọ wo mo na so no okache wo mo se so mo bua de mpa bo tai na chi ene o mutumi no makukudo tai na chi na odin kunim sam mrahye bidwani a ono so afi bia obeche o ma de ama o musika owia na one o mo so atonsa adidi a etre se de o ma ye no eso na ni ena afi nso afi bia o so de sere ehye wo ma funum enu nti na ne odin kunim a ama ono so eye sa anyoma wei ama mrewafo ene akunafo ntonumnyamfo Kofi Ahenkramaafo kyerese obedi ade apeno free sade wi asinti wa free said da enye enu anko ene da oye penyini ni kyeremu se wo mu wie bie ni blog a obekọ aprade
no abewie kura ewo Atease block na ochese ne miense ni na no owie a ohwe no mu so obeche akunafo ene emroafo no enipa maako ahansia aduonum 650 ade no amo musika owie nso no mu na ebetonsa adidi Jumedi a medina afie bia ebra me be petumi efre mrewa na ekunafo ena me ne onu muhia se wo mu na ya na nyame wo homobro ma wo mu nti wo mu kasa nyame tie nti wo nya madom wo mompaye mame na wo mu ntamachi na mentumi enwini election na me wini elections na afie bia me ne wo bedi ahiem na me nso me ne wo adidi na ya no ne ewia mama wo machede me de no eka ho ema wo mu ti ene no ya chentuma 200 pieces ene ya san ma omo bibi kakra omo fa enkonkopam omo ntoma yani onu adidi na ese Mother's Day no ye di ni yi ewo constituency nyame ya adoma efiada ye be kwa akoye aprade nso eno nso ye chentuma 200 yani omo bedidi na ya san ma bibi kakra omo kwa akopam omo ntoma na afi ye wie ne krakra no ye ne na awotwe ewo Atease eno de 250 mrewa ene ye chenti no no ye chentuma 650 ti bota echechi ani say de omo ye maame a menso de me kan asema ya ma omo no eno ana meguso ye ma omo eni amuti ye ayonumnyafo Kofi Ahenkramaafo penyini ni wie na osan to aso na o kire se eno ana ode sire ene ani gie ehye amamefo merwafo afrumuma na afio ne akunafo nso na atu nsa didie ni nti o fasa kunya no so kanga kire Ghana fo ni na se ebiri bi atwam ye tese nkrofo bi akɔkye abrewa bi abrim no ade a wom se abrewa no mu hwe nanim ese de nanim ba bi atuntum ba bi akɔkɔ na o hwe se de nano ewo so gegegege na maame no ebenfo nti wamo kye no mu brim ne papa esi happiness ei anadwuma na sembe ni se mutumi hwe obi anim eka se ehwe ne mawre ehwe ne ye ehwe ne kasa maame no ebenfo oya abrewa benfo pantie mmrim no na mo brim no esi yenso a etu antwawo na anja bia ehu ase ba ko bi nso asi aden no so yakwakwate mrofo bi ya brim wo mu aden a wo mu so mu susu so mu ye menfo ba ko kwado mu brim na ma na emobo keke eno no nyamfo Kofi Ahenkramaafo chese o fasa kunya we so aka che Ghana fo nina se abrewa bia no mo ye bayi a ana oye benfo benyia chempo abrewa bia no mo tesa ana bayi bia nso no mo e pa de pa entonu de o kama Ghana fo nina tia se abrewa bia no mo a oye benfo obehun se otifie nyi cha dabi unta hu sanema no ana biem okoko pritumi odokoto mriwa yanim ana mriwa ibo mpa yede akomapa ne odota na chi ana odi nkunim enti omo ye manfu a enkanya de omba boama papa yedi nkunim Ghana abenfu omo mpa de pa baku se uko bi ma so wom di beye eye phone wom di beye eye computer wom di beye eye drone eye aeroplane eye internet ene de kai ka hono ye obanum si a ye de bo bi ti bo ye beye ye de guo bi anim ase ye beye ye de mapani dwunso gu no e wo badwam ye beye ye de to etwere emanipa ye beye ye de seni popoto sana ebibifo ne abrofo beye ne tie enti o chese anum se no beye bia no no opa de pa enti sansam ne ne bia na ekokoso biribi atwam no onyindi na ofa sa akunya no so abokoko ama ne manfo wa chance abetompeso so ni na te se ene onpeso betibida so obi akwachi abrewa bi wabono ana ode ne sa tenetene so na de ya maami wo ebenfo maami onpeso betibi na otibi nso asa nipa no ode ne befa mra kwanso me hade bi nsedan ni ha ifi se identitie ene nkyerɛkyerɛ ede ma mabunu no se ne midi kankan me pe ba bi akɔ no ma nkɔ ba bi a o emrewa yi ne akurafo yi aye bɔ mo ba yi omo amwo na me kɔ omo de me kɔ asɔre dem ekɔ mpae ma me eye asɔre yem akɔnkyerɛ ma nti ne sabe omo ya bayifo anka omo betumi aye saade wi me nim no me so a me se bayifo de bompa de pa ye nyen ko ana bayi bayifo pe nti no bayifo de anka onye saade enso no wo mo a no mota machi besinne se me ka kwan a me mrewa ne me kunafo de me nam so wo constituency enya de ametra ho ma obi abo mo bayi ana obi aye ne ma emfata kire o ebi se yesu sade a ye hu de tie o na wunyi a na wo hu se abrewa bo ana sa kokrabo no so ya nti media me hade ebi ni ha sa na mbom se bi pie di a ye be famra kwan so ayi sa o ha na firi ho
wei eyonomnyamfo Kofi Ahenkrama fo soafo amampani apa one se o meye soafo be de che obehwe edwadie ani fidi dwuma so oye designate yenyanji ni ntum osanso emra hyebedwani ema de hye wa kyease abeto ampeso so endra amamefo ni nada ena ogina ne naso ne mansi no achemiansa ena emu ba ko ye bie ni blog no oma amamefo meruafo makomako ahanu ntoma sika ena oni omudidi eni emu akunafo nti eno ase na panyini edi nsem woni na atudwa na eno achi no ene amamefo mpenifo bi a wom saka akyedie ni papa etu nsa didi yesre sabom eye ni kanika no wom so enhyira nsem ni nsem bi omkafa mrahye bidwani onumnyamfo Kofi Ahenkrama afo ho eni MP we oba yembo ye hu bi da titi wa school for oboa won nyina enti nyame mpa bo ali e bo man nyame sira no to won ka no ho no onya hoden na bro ni abro nyina won twena ni ehwe mrewa ti MP di asedam bo de entumi na ne da bia ye sori anopa akoko ni kan bon a MP din ani e babo se nyame sira no sebe mi ku awu la ifura mi ku sa ne sama kura o meka me ho yento mano me ne me nyina de me ka kire no se nyame nhira no manda ensusu sa menya sa die nyame nhira no ite me yamabro ni kurafo so gume so enjanka gume so na wa ye ni sei no me dana se nyame nhira no asan nhira ne biem na kuma so adie bia nyame ye ma no ye be kan kire ye mpise nyame nhira no de wa shiri nyina no nyame nhye na anemu na ade beba no enchense na abato no so obi antoma no na de wa se nyina la no nyame nhye na anemu otonu kwemu o ma no nyi no nche wasase so ma ni nananom nyina embe hu no na oye nhye na nyonyam amen amen wei eyemrewa ene akunafo bi nsunsom de to edwa kire onumnyamfo Kofi Ahenkrama fachim akyease abeton peso asomra hyebedwani eno no na Andrew Mother's Day yara ene dwumadi ebisu kwaso ewa Akim State University College ya no eye Mother's Day celebration ya kwaso achesenya senkuma summit bi kwaso matudi confidence code summit chese ma si ebenya emugidie ehun nkyerɛkyerɛ na kwaso nam so ema pani kwankyerɛfo a ono eneda Raquel brand ano Mami Nancy Raquel Japan edi afutuo kwama ema se ema entwa adisuo ema entwa adisuo enu nti no osre ema ewo Ghana ntwo ene ni zigizagam se yenhwe yie na yempa adisuo papa na adisuo de akwada ni bebre ma peso omutena wo mo dadam ema bebre no o me de ma ware o be ma na behwam yentia ni no otini ABC wo be market time wa ya ni so obi baba ma bi be ba beje adisuo nyina dagu na betrinti no osi ho enti wo se ema sa trimupo ni kura wo mo hwe no mo fa sa trimupo no ntontunu ba bi ngu bola so na afa wo mo hwe enya adwemu foforo yese oban su kwa nanim no no sunya dibra ekron wa eye papapa ene maami san so to aso bioja no ochem sa hobrase so wie nkudidie enti obabu won wa amema no ho so a na beti kotikoti wo chan ba mo peja dade chese waye bare adan ya o me makosku aduru hakakra o me dem yewe yo me de say yo ti ahomaso nko a wose ema enjai ahomaso na ema mbro mo ho ase na nipa obro ho ase a okowani papa Bible kura ka se de obra no ho ase no obema no so na de obma no ho so re de obabra na se enu ntu osra ema se ema nhwe yie na ema mbro mo ho ase sani abaye ombetumi adu akire wa brabom Mefutu amedema emenya na ene se yensua de enko achire ene education ehu hia pa enti ba bia wadru bia se wo secondary school se wo tertiary pempenso bia wadru bia emane nka ho emane nso ho preko wanim because there is more room for improvement into futu amedema na afisi yensua ho brase because pempenso bia bedru no se woni ho brase a untimi enko ndrechire there is always a limit or there is a limit to how far you can go without humility. But if you have humility, there is no limit. You can go as far as even becoming the president of Ghana and even beyond.
Eni awutie ye Ghana de shimama no ena ye kwankyerefo CEO ya wada Raquel brand ano Mami Nancy Raquel Japan enu akire no sanso ede afutuo kwama ema wa Ghana nada se wa monhwe na wa monfo munsanya adwuma ya ka oba eye nimdia Nyankopon de ama wo sene wodi ye adwuma wa asase so ena kire se wadi oba mua oba ibosi waba obosi enya nisuo tenten gramo na mom adwene ni nyansam wo enti wose wosre papa ema sebde o madwene nya adwuma sesei na enyoma entimi enkonkan wose obi wotumi ka so oba de de wo no fagye bibi obi se mede giade na kwa bu sem ne se de be na ade giade os na to bebrebe Nyankopon de agumachie de na mede ye enu kwa osida bi hye enu fo ya sabia sisi hoyi ede be na mede ye si ho no agye supoti esi ho poti enkofo bi nyeso amfi omudie baba ku hu no se esi ho supoti ede na esi ho se enu fo no ahyegbogbo esi ho no musi ho nti wode genioma na wode genioma da beje kogro beje tano wani so beto wan anu nti ema enjoy saye de ade ya eye nipadua na kwa ye genioma na yemfa ya adwene no so ka kwa ne hu bi enti adwene Yakopon de amaye nso no yenhwe na yemfa engenioma enioma papa betumi aboama ema setena mu akwa enkan ye wose afe wo ka ade akire ema titru wo Ghana ha nyina dase ema nhwe ye na be ma gira be ma ne kwabrane honko oba so sen so bone papa ansa no ma ne tu Ghana sidi sankomo no yenhwe na ema enyimfiri ho ensenso na doso ntikura na teenage pregnancy agent ha wa Ghana ha say enti ema nhwe na yanyi enamu nsam no to nchen ne yama ya dwene enkasamayin. Yeah, I see. Use what you have to get what you want. What you have, no, and you're not for any at all. Or baby, I will be. But or bad, the amount would dance so. Watching Nim dear, and young coupon dear Mao. Bible, you will baby a friend Esther. No one who fe, but na who feno, and no one for number by a queen. Na kukudro ni nim die ni nyansa eno ne kambo mama ye choose no say o bawe or ye strong enti ono for any woto no is not enough. It can only take you to a certain limit. Ebia how far do be koye say be ma pesa o ne oda. And is that all you are good for? No, bibi wo mu Nyankopon de nema bebre adua wo mu a e wo say wo hwe na wo develop sa talent no eye no e na de obesi pepe so nti say china bi sabi say be ma bi eni wo nchen a obehwe wa na say e hu hia kwa say wo be frefre be ma say bra ne be ne me beda na be ye mi say ansa na wa ma miska de ato aduane adi onsa no ndwuma na wa obetimi de aye adwuma e de ahwe wo ma bi nso kra aso wa busua eni afoforo a e kan wa ma nhira bebre aba amount. Eni awutie ye Ghana de semamba no ena ye panipa ya wada Raquel brand ano Mami Nancy Raquel Japan na emebi enya ho ko summit na se ne wom kodidi nkomo twetwe nkomo emebi akwotena se kotie nsam so oba obenya gidie wo mu o wom kotie tie nkomo yi enso ne Ahenkan Kasiebo twetwe nkomo sei ne koi. And then I dare you see and say confidence building, public speaking, and how to socialize with people. With public speaking, you say like sometimes it be almost stage fright. Like it be almost a stage so I'm so and I be bisa. And then with the confidence building, my who say every woman is having that. Obia was our confidence now, bet me akasa or baby ano. So you shouldn't be scared. Fear and my yes into no yen fear and free. Oh, I don't want me baby since I'm a student. No, I think I'm a better advantage. My film, say I'm a coach, I'm a marketing sector, and I say public speaking, any problem, mommy. I may engage with people, and yeah, they want me very. Now I'm learning about self-confidence today. Yes, it's teaching me a lot. It's teaching me how to be bold in public. It's teaching me how to confront situations that I will meet on my way, problems that I can stand boldly and defend someone or defend myself on it. It can help me in my education as I go out. As you go out, Ampa, and you would hear I am mabinum so mukotie nchira course so Akan State University College and Mother's Day no.
Yentoa awia prem to Akan Kasiebo so for adwenkyere efa 0533898915 text message and na WhatsApp kasie yi wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no yanko yaniman enduada otumfo se tutu a otekokọ so akra enya mfinhia makomako aduonunum fiti so obeye ohene ema asanteman enti enduada odi akwaside ena san famu edi afinhyada etoso aduonunum na afinhyada etoso aduonunum pani behwe echisade Queen Elizabeth awuo ne na yi ene krom ye menyamenya se so menya kumase ne monten so na enya sam keto akra enua enam so ma kwantempo bi kura on ma yesisi no se ye ma pragya ne sa motom ho nwusie mva me nante ho ye blok wo mu ni na sade be ye amamu mpanimfo amanyofo mpanimfo asofo mpanimfo amozamifo mpanimfo menana konfo agu mpanimfo yi wo mu na betumi anya kwan abam na ne konfo kofi ba na obona ben fam pi ho na be we konfo kofi na ya makwan ho na be we ye cheda ho na be Dr. Baumia sade be ya ade be ya kono na ye fe ezanso wo mu ni na eye atitire ewo omamu ani krom sade be ya ne mpuntuo ebe koso intenu otumfo se tutu ne afinhyade tosoma akomako aduonunum ana osan di akwaside no na nyasem keto akra ewa santemantemu abamu mpanimfo ekoi owura ba ko preso be mampani owura nana kwami bedi akon aka chada ka otumfo tenam ko ewam no eno abi no so etwifiri nkran ekoi na nyasem keto aka se didi so unze yes dwumadie bi koso avinso abamu mpanimfo bi ti se NPP mpanimfo NDC mpanimfo twotwo ro bebre ekodwumadie yase emusini twafo anwomtofo wo mu na ekodwumadie yase esanse Ghana anum sei na empo ewiase afanani na ye ka ayemfo wo mutumi ano den wo mka se empu a epum wo mka se enhia ehye wo mka se enho a ehwa wo mka se enfanto a ye de to eyo tumfo se tutu a otoso mienu intenu anu dwumadie na se ampanifo weni na behia no eno tumfo ye se zani empanifo weni na abade a ene emede pa memfa bronya ho enwe krakese enne otumfo di kasemu no ne edoma na atwahia edi nkomo enduada ewo na himfie manhia no ene otumfo se tutu ade to edom ni na titu ni mpanifo ekuto manya wo mbepie ni naso endo wo asantemantemu no ode tu woni mani mane koma Ghana fo ni na se afi ya bato afi na abato ya vinso abato bia no anibre wo nanso betumi aka ni pen se abato we die ebetumi ayi na nibre achen abato bia ezanse NDC amanyoku a wo atena fie makomako nwotwe no wo so bebreki 8 na ma ba ban mu NPP vonso wo matena akonya no so amfie nwotwe enso bebreki 8 na ma toa so enti akwakoye pinje Ghana so be abakosemu a emfie be makomako aduasa mienu ni 32 years ni a yeto santene kwoto abayi mampanimfo no NPP ani NDC na di so saa party bia ma ebiem enti abato na kogina akukudamfo mienu so a enya semketo a enu nti ena otumfo fa so na okache edom ni na ne empinfo na be pio se afia abato no srapa se yema ne nyadwobro yamani nyekom sadebe ya asomdwe bedi hene na ya to abana wi anigye so sadebe ya obia benya na asomdwe ne nkofa basabasa bia emma utumfo se tutu akasi su pen se wo muntu abomu oye campaign a enkonyina babi enkotwitwa ma obi enkotutu obi ho ayampia kade wode ba ana wasem no hwe na kan wasem na gya so okoko obi ho asem no eno ne yafa no hwe okam enti osi obi aye ne campaign ohwe ne kam enkotwe konsem ko hwe obi kam ze kan no city sima na asa efi akunyo ne sim eneva ho ben enti hwe okam na di wasem utumfo se tutu kire so gidi se so wo hwe wo anuamamu no mo de wo campaign a ebebo masomdwe akoso na enkofa basabasa bia so emma odine kasa be na wie no se kabimami kabi amemu na Ghana edidi dwuma enti osrepa se sabato yi ebeba na wie ye na se kabimami kabi no ebegina ne naso a egina bato no so enti se ebe so kabimami kabi ne mu ye na yabɔ ho ban ne nti yema abato no enya somdwe na enya kono se de be ya ye kabimami kabi no ebekoso atuhwa na aman bi nso ababehwe bi. This year is another election year. Our political leaders are already on the campaign trail, and there's yet many months of intense and combative campaigning ahead. After all our past experiences, I remain sanguine that our democracy is safe. Nonetheless, we need to remind ourselves that we cannot take things for granted. We must be
alert to avoid anything that has the potential to derail the electoral process. People need the right environment in which they can make informed choices in the interest of the nation. May we forever drink from the fountain of peace, and may our efforts in the years ahead be crowned with the grace of the living God and the prosperity that flows from our tireless efforts. We ayo tumfo se tutoto sumienu asante hene enamotene no. Janko yanim awa premtobre akan kasiebo no emuena. Awura ba ko no so. Ube piemu awa Ghana hanum se ya mribi atwam wo dedeyo nkofo de dede na no otimi e de tabono kotoom so se wo ya chiwa tumu ye dede dodo. Na nse de ye ka se wa firi ho aso ye ho na no ochichi nkofo e dede no. Wa free one mo kane no na ye CEO edema Environmental Protection Agency atna ya timwe no na panipa ya ohwese bibia bekoso din Dr. Henry Kwabena Kokofu wode nsebia tudwa kire mu se mprebre ya ye ka sei registration ya koso voter registration exercise ya Electoral Commission for dia hyehyɛ so yi enkofu bi sunsun nam ya cheso mo to ho nsamwa ya mpia to ekoso na wadwere ho a wonte ase wose ye te ha na Electoral Commission say wo mo manya mfiedu wotwe ade kro ya wo madwene mu eda ho wo mo nkonkoye voters card ni bi na 2024 matimi dia kwa akoto aba empo wo mo a wo manya mfie abro 18 ebi manya 30 years so mu ni voters ID ni bi omufa sa kwanya weso enkoye voters ID ni bi na timi aboma 2024 wo ma kire ba bia wo mu agina na wosesa asem de ya Electoral Commission for the atwe enka se nkofo bi hu titi wo mu nkofo bi hu kijira wo mu okrom ha NDC amanyokuo no na di kan sanso na imani fo so wo mu so etiti wo papa na imani fo no ane wo ma twro nkrata de akoma kire agefo san ebe yanka Electoral Commission voters registration na oye no ani BVD ya wodi edi juma no mechira machines a wo de registration no ebe ya mo fa ho serial numbers betudwa NDC amanyokuo no sunsu sampa Imani Africa for some more cano dem enu nti na be yanka ni onkom so ne Imani fo ne adwene Electoral Commission for mo serial numbers ma wo mo na san komo we no wura kokofu kire mu se eyensem hu sebe eyensem hu akwa se enye ebredi kan ni na Ghana se ya voters registration ya ye bia nya bredi kan ya Ghana ya kwato abanie ya to aba ye wura democracy mu ya ye registration ya to aba obia no motimi agina Electoral Commission anim aka chense ope ni machines no de adwuma ne serial number enti samwa aya imanifo any NDC fo keka no sebe aya da petwa eno mpeso mutwa Electoral Commission eni owura Henry Kwabena Kokofu acheche ni nsemu ya no obamania echemu se emprebre ya ka se MPP fo ani abrepa o wo mani abresa krodom ehwe se mensini biamu constituency biamu o mbehwa ma obi a wanya mfiedu wotwe ade kro no obekwa voters ID ni bie etu de NDC fo ntena ho no mo nkwan no mo nya dede no mo ma ho nsra dani bedru ho no mo no na afa wo mase akotom ene woto ane nsam so bio ya no wo kire mu se emprempre ya ka se Ghana ha enya de se MPP fo betumi awi abamu obia no betumi awi abamu anu nti wo mo serial numbers ya wo computer ya de aye registration ho wo se nyamye nim no kura ni kanya asam ni anka pa ko beka asam pa o a kire NDC fo dwi wo ho okrom ho dwi wo ho sa kire me na papa wo mo wo bre wo ho okrom ha ensama kese mpeso mo ya ma obi ahunu so Electoral Commission fo die ntwatew Electoral Commission fo mo number na so asam no kura ni se Electoral Commission fo eye die so mo ye bia se ne betumi amboa ma 2024 abato no atimi awie mu dia kototen Dr. Henry Kwabena Kokofu
church ni nsem odi tudwa ya no wo ka se wo mu de ni adaje o se ye kofa baase e de kofa nkofo akwakoye registration o mu ni adaje MPP fu anyi sa adaje no de wo mu hwe ne se enyamia akwan so amamra akwan so enipa kasa ya kwan so no mu nyina befa so se ne be yo mo manfo behwe no my registration no na timi aboa akwankan ye magana 2024 abato no akwawie na wase NDC fu ahyeda o ene wo bobna ekeke kansam se ne be ya hwiebe se beto oba na wie na Dr. Alhaji Mahmudu Bami awieni a wo ma ba be giregyina ka se wo mawiem enti sabna boy ni nsampe wansempora NDC fu ni imani fu keke na dano o ma hyeda yes testing the waters brofufo na mo kasa asem no testing the waters omo so awiem ahwe omo so Ghana fu ahwe se o ade ya ne ya ria wo se pe bibi tu wo ya ria de betwetwaje ye ho enu nti no ma hyeda etu mfuturo Ghana fu anie wo ma hyeda peso mo kansa mfori for electoral commission no obi ahunu so electoral commission fompo abon na so wo mo twu mo tanwe nche boto ba ko ne betin koye pa enkwada ko free SHS wonom behwe atwa Dr. Alhaji Mahmudu Bami ne MPP amanyokuo no so abo free SHS no ho eban Mate, yasi imani for petition side, ya investigate electoral commission, electoral commission my BVR code ni na ya part of the scheme a person distract your attention. Now you prepare grounds no to ho na so chile bi no na nkuguo na eba no ba. Dr. Mahmoud Baumia winning December 7th. I can say you can say na and then you ever to about wo man. And then you ever trudin. Yan trudin or man with the dada. And to the pain and this year now, my could be a demand this idea. A blow more bemina no more pretend, no more friend. Nasa, we no code, we no more the Yabiana. Some of the electoral commission, you man come with the one. More than your can for my way. Better than I possible. What would you be a mere to Abama? Bibi referee near Bia. That Kotokone has a bobo. That referee, now Kotoko coach, I was say, you for wrestling, man. Young bus you will be free baby in Kwadana. Free SHS. First, second, third batches. No Omo University. Maybe the Omiansa. Omo Twabada. Omo Betwabadi abo free HS Hobai. Ani autie wano na kanena oye penia wada Environmental Protection Agency ano Dr. Henry Kwabena Kokofu. Na asembi baba to Ghana na eyasem kese etompu ntwante da so yasem kese de yekonso. Yo bone awdo bebre krono sanom adwaman ne de ka ho na so bone ba kwa Bible kasa tia pa ayese oba ne oba da bema ne bema da eho asem ba bia akwa koduro no sofu bi kire se o chitama mpania na wansan a obe na de bi me ba na maka de cross o de be mampani ene aban mu mpanifo no e de a kire wo Masha Beauty and Training Center ipa cho so yo oba na wuti mewie a ope ba bia kobo oti ope ba bi akoye oti ope baby akwororo more ope baby akwororo nanti manicure ne pedicure ope baby akoye makeup sa eya Commercial Beauty and Training Center obey na simple professional way kama edi amon eni die kwan so eni kasem ne say die nti ama ye di Commercial Beauty and Training Center ho dance edi akokudo ne ne den ne eni gie edi ne ho dance ne say waya adwuma na che into wonim die a ye fe no experience no obi pa ono na okọ ne shop na obusa obe de ntiri o se madam hwe de be fata me obehwe de be fata nso ampa oye wi obon se ye wasi krum papa na obi nso ono ma okọ no shop na okọ na kaso obo de ntiri o se minimum hwe de be fata me a unya mpo anka de obe ye otiri hu no enti mpacho Commercial Beauty and Training Center eya yo ba eya akọ no mkoye oti ene mema no kra bi bo wo muti monko no mo bibia mo pese mo yema mo ho ya kono eye attractive no eye anama Commercial Beauty and Training Center no wa ene kama amawo de debiem ne say so wo dan ani ne mpotem na bia wo achirichiri ba bi ti say Community 6 wo SDA Old Town wo aboabo wo Peace Town ba bi tokro ba bi mo sha untumi ma krom brano no ana kromba eden obi ono ma ba bi otekra na cho nantia ansa na wabedu kwan wo benya kaafu enti mpacho wo sa nipa no so wo fie na bia wa wo foforo bibi ntuntumi ma krom a ofrepe obema dwumafo ni bia ba se uti na opeso ogbo a ombebo ama
omawre na pese owre mbe rere ama ade bia pese oye no won beba fie no ma be ya ama omu wi a no ma omu taku ene sempo na ne omu na esen no kama ye fe no door to door service eno nso wo mu ye bi Marshall Beauty and Training Center ebiem oso wa abofra bi won mu a na ne gi adwuma we hu a utumi de ne ba obosumi kakra bi na wa training no so ehu adwuma no atiase Marshall Beauty and Training Center oyeni nina atimoda wo traffic light wonum na wo community nursing school mu a na obehu Marshall Beauty and Training Center freno 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171667 0244 171667 na woni Marshall Beauty and Training Center edinsa woso afi yekowie kase no ewa ase Ahenkan FM what wasum papa no adwenkyere fa 0533898915 text message and na WhatsApp yabekin come on Facebook live on so obon manado adwenkyere ato no kama yabekin kan edi amon yetomaimu yenka bi nsem de ti ya ne se ade bi efe ne se oba ne oba eda bema ne bema eda enipa osemene moa ne beda oba tumi ko osemu yi me ho ma nuoma ni na de ma emema ni gime ho no mu yivri o mempe na mo fe mema de emo ho nam ne mo nyepe ampa so ne ayama no obi tumi ko ose bema me ye bema mu yi nuoma ho me ho ma ni gime ho na mu yivri o mempe ne ayi ni na afri ho ne de ma de atuatuo no mo kama ama no obi tumi ko osema no afia do as a one munye na nye pafo ti se 8 ampanso ne aye na pafo ti se 8 amano no na esen no obi tumi ko osemeto no aye tratra dodo ade ye otaluma na muma ne nye pofe apofe ne aye na apofe amano kama no ordinam sanuma weni na no ye kekabom efe no LGBTQ+ bill LGBTQ+ na eno na emrahye bi defefo bi de saade wei ho asem ekom rahye bi defie se ewosi agitum na yenya mra se yachio bi so odi sa boni bi se ya yegina so atwena so enti ekoye anti LGBTQ+ bill wom de bill ne kom na shebe fie enti bill no mra shebe fie agi atum so mo pese sa mra ne ba enti akase mampani so bagi atum na afidi aba be hye emrema nkasa na adane mra mu odu a edimu a eda ho a be kan Ghana mamra ho na me yachio bi se oba ne oba ada bema ne bema ada obi su tontom obi won mo no onya bio obi ni obi oba ni oba ada no so jeje ho obi nya so oba ni oba ada enkofa bema no abeto akoma ene oni oma mo amon nkonyo mo amonya hwe na ne ese no ye nchele obi a o sa nipa ne yachiwa wonso no aso ayese bema ni bema eda no obi so jeje ho sa ni mani nina no yachiwo mo ane yagina mena no so na eno no mo de beli kwa akoma mampani bo letter ema parliament say wo munim no de bill bi ana sa lesbian ni gay ho asem bi si na tena ye ho a o miemu mpu no akohwe mpu no akokan ade atum entimo mu mfansi wo asem wo akwa asem kase a ekonkon ho de enti amampani atena ye twere sa krata na wo mo kire se asem na kodu supreme court na supreme court na hyɛ ne se mo ntuwa no mo enu nti ɛna mo no so kasa no na asem we nam so ama se mikin anti LGBTQ+ bill no besi ne fiti 2021 a wɔn pagya ho asem no yentumi gintum ɛwɔ Ghana ɛno nam so ma founder and president ma Worldwide Miracle Outreach Dr. Lawrence Tete kyerɛ sɛ ɔma breka krabi na anti LGBTQ+ bill no yanje antuma ono nko abesim pampampan ato santene akomampani atena ye Jubilee House no akwakọ kyerɛ akɔwoso no ho akyerɛ mampani sɛ de akɔso no ɛtan enye fe wɔn ade no ntum no munya sɛ wɔn ano nanam ho na sɛ de omudi aduane ahye wɔn ntumi nkom sinsi so no munya kukuduro entu anamon owura Lawrence Tete kyerɛ mu a wɔdi asɔfo mpanifo so ya papa Ghana ɔso betumi aka ni pen sɛ asɔfo mpanifo a wɔ Ghana bebre na yɛ nyaatwom ube una Christ ndi ya this ye mina minkoka mina asori ba asumnye ka o enga onso ube una odi okonsa ube una de bu on ma e wose sofo onya kukuduo ka na ema nipa diye no bonza sofo otwe ne ho aden a ekoma no nti bonza otwe ne ho ose sofo bebre oguga na num si a
wo mu yenya atwom papa no adu wo mu na ho yawo esan se bri wo ya mampani atwentwa de no so no ene ka wo sa sofu mpenfo no ho so mo na nso ne bebre akoma no atum. How much the Jubilee House? I think it's about time we make politicians know we voted them into power. The cowardice that Christian leaders have been made to and religious leaders have been made to is a shame. And I'm embarrassed with some of our clergymen. As much as we are interested in our titles, in the big titles, and who we are and how long we served, I'm yet to hear certain people speak against these manners. And for me, that is a shame. And so it starts from my home too. It starts from the clergymen. It starts from the religious clerics. It starts from the home of the chief imam. It starts from the chairman of Christian Council. It starts from the apostolic leaders. It starts from apostolic fathers. It also starts from the Catholic. Onipa mote so akase ni din Dr. Lawrence Tete. Oye founder and osansia president Emma Worldwide Miracle Outreach nene. Young for man for adventure and brave fantastic robot force Facebook na mijire. O si edide dempa na nyamya nimuni. Ya claim ma obi asa yebre papa na do de o se nyankopon hira ne pa sa papa no. Akis me se hwi be kwan o se Ghana fo. Mama yentai empanifo e wo Ghana hachi na o man no enko nanim. Na John Dramani Mahama Ghana man peni dada ne track record na kyerɛ sɛ oya kendini pa nti no mo support sa leader we yo wani swade hu master planner junior kentampo o se Ghana nkwanko Ghana mpuntuo ehye baomia ensa na akua mo aboaten so ede ne de abase baomia obebreki 8 ne simple kra Crespo so di fifufuo o se obo Ghana Police Service abaso eno yanka ho asem opani 80 so kyerese ba me are competent yemfa